Nyankopɔn dɔ wo. Ɔpɛ wo yie, ɔmpɛ w'animguaseɛ. Nanso ɛsiane sɛ wopirim w'akoma te sɛ Farao nti, ɛne w'amanneɛ ne wo su ne wo haw ne wo nkɔdeedee ne w'abanidi a wonam mu sesei mmerɛ yi. Na wonim sɛ seesei a wugyina hɔ yi, sunsum bi di w'akyi. Yɛreka honhom mu asɛm na moreka no aniwa mu. We are talking about spiritual things. You are talking about physical things. Mese me wɔ nyame bi a ne ho yɛ hu ne tumi nso ni kabea. Ah, wɔse wɔbɛhwɛ me so, eti me deɛ ma me nsuro biribiara. Yee, ne bɔhyɛsɛm ne sɛ sɛ menam ogya mu a ɛntumi nhye me. Ah, anasɛ menam nsuo mu mpo a asubɔnten rentumi mfa me da. Efisɛ ne tumi no. Austin. Hey, adɛn? Ɛna wonim me. Anaa yɛ kɔmfɔ. Anaa woyi so turo kɔla. Mimi deɛ menim wo. Nanso deɛ wɔsomaa me no deɛ, wɔnim wo. Obi abɔ me paa anaa? Wowɔ me picture? Mepa kyɛw, bra bra ha, bra ha kakra. Oh, bɛn me, menyɛ korɔmfoɔ. Na enti ɛyɛ dɛn na wose wonhuu me din? Na mmom ɔsoro Nyankopɔn, totorobonsu bɔ nsuo bɔ awia bɔ adekyee ne ɔbɔ adesaeɛ no, ɔno na ɔsomaa me. Yɛfrɛ me Sɔfo Kwakye. Me na Tweaduampɔn Nyankopɔn ayi me sɛ menyi ne mma mfiri mpokyerɛ ne ɔhaw ne amaneɛ mu, esum ne mmusuo biara mu awieeɛ berɛ yi mu. Na Tweaduampɔn Nyankopɔn de w'asɛm ato m'akoma so. Enti megyina ha a mereto nnwom no a wotwa mu no ara no, ɛnna Awurade Nyankopɔn se memfrɛ wo na menkasa nkyerɛ wo. Bra, woyɛ sɔfo ampa? Wongye ndi sɛ woakɔ Yaanomfoɔ no akɔtete wo tɛkrɛma so? Ah. Dabi da. Nea ɛse Kramu bɔne nti ama yɛanhu Kramu papa, anaa batakari a adɔɔso nti yɛanhu Kramu papa. Maame, sɛ wobɛyɛ aso na woabrɛ w'akoma ase na woatie deɛ Tweaduampɔ Nyankopɔn de nam me so de rebrɛ wo ɛnnɛ anɔpa yi a, anka nhyira bɛba wo fie. Taa bɛyɛ nkwagyeɛ. Nkunimdie bɛba wo so. Maame, ɛwɔ sunsum wiase mu no, Twedeampo Nyankopɔn bue m'ani na mehwɛɛ no sɛ ɔsɛefoɔ no ahyehyɛ amaneɛ bebree wɔ w'akwan mu wɔ w'anim. Nanso sɛ ɔma wo ho kwan na sɛ Tie Nyankopɔn nne. Saa nne ketewa no a ɛkasa kyerɛ wo wɔ som no, ɛkasa kyerɛ wo sɛ, Me ba, tu wo nan si ha, tu wo nan si ha, na wonkɔ na wonkɔ nkɔto ɔsɛefoɔ no fidie no mu. Esiane sɛ ɔsɛefoɔ no nenam gu fam te sɛ gyata, ɔpɛ deɛ ɔbɛnya no na wamene no na wasɛe no. Enti wasunsum mfidie apem wɔ w'anim. Nanso sɛ wotie instructions a ɛreba, directions a ɛfiri Nyankopɔn hɔ reba ɛnnɛ anɔpa yi a, maame, wobɛde wo ho. Fidie no bɛbubu na woadwane. Kra dwane sɛ anomaa. Bra a wofrɛ wo ho sɔfo. Woanya banku bi adi? Ha? Ɛnyɛ banku nko na nipa Wongye ndi bedi. sɛ ɛyɛ kɔm nti na anɔpa yi a obiara kɔ adwuma, bra, yɛsi ɛnyɛ ɛnsɛ ɛnyɛ adwuma yɛndidi o, a wabɛgyina hanom ɛrehyɛ nkɔmhyɛ bɔne. Wongye nni sɛ ɛyɛ kɔm? Me ne me ho, deɛ wɔasoma me sɛ memmɛka na mereka akyerɛ wo. Na sɛ nka wobɛyɛ aso na woatie, na woampirim w'akoma sɛ Farao ama w'abakan anwu a, maame, wobɛyɛ nhyira. Sɔfo ei, deɛ ɔsomaa wo no, ka kyerɛ no sɛ woafom kwan. Me, woafom kwan. Mehu sɔfo a ɔyɛ papa a, mehu. Wogyina hɔ seesei a, hwɛ wo tirinwi, ɛbɛpem wo shoe. Asɔfo abɔnefoɔ no, sei ara, shoe sei ara na wɔn hyɛ o, Santiago sei ara. Me, me wo ba abɛgyina no aba abɛhyɛ me nkɔmhyɛ bɔne na maba abɛfɔle ama wo. Meboa. Na kyerɛ sɛ, m'adwuma sika kakra na ɛda hɔnom no, mese sɔfo gye, mede bɔ ayi, afɔdeɛ. M'adwuma sika kakra no, sɔfo mede to tithe. Brɛ yi. Woafom kwan. Sɛ ɛkɔm sɔfo na woreyɛ a, me, Austin deɛ, woafom kwan. Pɛ nipa papa na kɔhyɛ saa wo nkɔmhyɛ no kyerɛ no. Next time. Nyame nipa na ade wo nsa ɛwɔ me hwene ano. Me deɛ menyɛ Nyame adwen. Me meyɛ Nyame adwen. Nyankopɔn aka sɛ wabɔ yɛ sɛ ne nsa so. Adɛn yɛ Nyame nipa. Nyame nipa my foot. Wo sɛ sɔfo. Atwea kai. Me da fitaa na menya Ɛmfa deɛ obi mfa maa wɔ. Adeɛ a obi mfa maa wo no, hwɛ na woamfa wo nsa anka. Ɛneɛ mɛfa. Mɛfa daa. Me, mɛfa daa. Sɛ wonni mu a, mɛfa daa. Mɛfa daa. Na mahu adeɛ na ɛfɛɛfɛɛ a, wose, ɛnhwɛ deɛ nipa mfa mmaa wo. Mɛmfa. Sɔfo. Wo ne hwan? Bra, woyɛ hwan? Who are you? Ɛna bɛkyerɛ me the way a mesi living m'abrabɔ. Adeɛ a wokɔto adeɛ na obi mfa mmaa wo a, mɛmfa. Hell no. Mehu wɔn a wɔgyegye mo mo saa mo nkɔmhyɛ emu ahaaha no bi a, wo ne wɔn nkɔ kasa. Me, meyɛ out. Sick of it. Hey, wopere o. Wopere, wohuri, wosa bɔ so. Wosi ha na woapete, wosi ha na woahuri. Akyekyedeɛ so ɔpɛ ne mogya dodoɔ a ɛde nsuo na ɛfrɛ mu. Wonim deɛ ɛda w'anim a wode rekorɔ no a, anka woayɛ w'adwene yie. Anka woasakyera w'adwene na woatie deɛ ɔsoro Nyankopɔn de rebrɛ woɔ. Sɛ wonim deɛ ɔsɛefoɔ no ahyehyɛ wɔ w'anim a, w'ankasa wokɔ akɔtiatia mu na ɛde ɔhaw ne amaneɛ ne mmusuo ne mmusu ne abɛbrɛsɛ ne abɛnɛdie aba w'abrabɔ mu a, maame, anka woahunu deɛ woyɛ w'abrabɔ ama Twedeampo Nyankopɔn agye wo. Me deɛ wɔsomaa me o, mabɛka asɛm no. Wotie na wotie no aso pa mu na wode yɛ adwuma a, ɛbɛboa w'ankasa w'abrabɔ. Na mmom sɛ woantie deɛ a, Yes. Ara. Menam kwan so a mereba kurom. Ɛnkyɛ medu wo deɛ ma ante mage ma wo akonnwa ntena so meduru sesie. Why? Ɛɛ mate mate meba. Na abegya ne ring fɛfɛɛfɛ sɛ ato hɔ. Ei, wei nso yɛ gold paa o. Ei! Wei deɛ obi gold o. Wei koraa, ayi sɛ obiara nso ntwaa mu. Nti mekɔ kɔtɔn koraa no a, menya sika o. Meboa. Ei, wei de gold. Emu koraa edu. Wei, ebiara na lady mu bɛɛ yɛ ɛhyɛ wɔn o. Lady mu bɛɛ yɛ a, maame ka sɛ ɛfata. Na kyerɛ sɛ weekend deɛ mentɔn ne de sɛ yi weekend. Lady ɛyɛ yie ɛno a mehyɛ a mede daadaa me ho kakra a Monday no a na mede ama wɔn. Silverfoɔ no na wɔn atɔn. Ii, me deɛ mabie kwa anaasɛ me nananom bi na ɛde abɛto. Ɔkwan, ɔkwan, ɛnyɛ deɛ hia ni, ɛnyɛ deɛ hia ni, fa yɛ awaleɛ. So ɔte asɛm meka no? Ha? De bia sɛ wadrɛse hyɛ pɛɛ, mfa nyɛ awaleɛ. Ɔba baako a wogyina hɔ, bɛma bia bɛwɔ kwan mu a na ɔkɔ. Sɛ ɛdɛ na ɔmo hu o. Ha? Ɛfiri sɛ wo nko ara woba asase yi so a mmarima ba w'akwan mu mmarima bɛyɛ sɛ nson ɛna mahu wɔn nyinaa ba nom kɔ na Kofi ba na Kwame ba na Kojo ba yɛhu no mehu wɔn ho no mogya o adɛn adɛn yɛka sɛ no wɔ mimi n'anim nti me mepɛ ne sɛ ɔba te sɛ me menwareeɛ na nka menka ne sɛ mepɛ no no bɛdman mepɛ no no nkurɔfoɔ anom si so busa sɛ ɔmo ɛmfa ɛnɛ bi ebi te awale ase yɛde bi atu kwan Yɛka na ɔhwehwɛ na ɔsu na ɔsu kwasia su. Ɔsu kwasia su. Me me nua no ɛha me, ɛyɛ me ya. Na me sɛ ɛha me, nti ɛyɛ me dɛ. Ɛyɛ me sɛ sɛ me bɛ bi ɔbɛ ba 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 mi ano. Ɛha wo. Na ɛha me, ɛha me. Me ti pɛnsufoɔ nyina ɔmo ware yɛ, ɔmo ware wɔ yi. Mebusu asɛm, ka no kora kyerɛ me nua no. Nti ɛdɛɛ paa ne wɔ wo ho a bɛma biara ba nkyɛn na ohu saa adeɛ na na wɔkɔ, ɛdɛɛ paa. Wonim. Menim o, menim. Hwɛ, mede nsu o, nsu, nsu deɛ ɛyɛ na ɛnyɛ mmɔbɔ o, ɛnyɛ mmɔbɔ. Ahwɛ ɔbaa bi, wosɔre a na wadware na wabɔ powder wɔ n'anim, nku asra, otiti nku abɔ ne ho, wasi town. Womfa nyɛ waleɛ, womfa nyɛ waleɛ. Yɛ me nam ano yɛ yɛ tete me nsa, ah ɛ ɛ ɛ ɛ wei nua yi bɛdma nua no, ɔsɔre a bɛma bi aba ne nkyɛn wɔkɔ, ɛnum gu aseɛ. Eti bɛdma ne sɛ nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Ozɛn. Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Ɛmmerɛ bɛ di. Me time nso yɛ me sika fɔ sɔkɔ wa. Wobɛ sɛ bɔ sɛn? Wobɛ sɛ bɔ sɛn? Tam na ɛmɔ sɛn? Hwɛ deɛ ɔzige zige bɔ ɛbɔ no ho. Wɔzige bɔ no ho. Awurade bɛhyɛ me ho animuonyam ne w'anwuma Oh, da bibi asi gyae, bibi asi, bibi asi. Nyame bɛhyɛ ne ho animuonyam wɔ m'abrabɔ mu one day, one day. Wɔdrɛse no wɔdrɛse no ɔkɔ asɛ ɔba papa bi, ɔba papa bi. Sɛ wa wonyi ɔba o, wonyi ɔba. Sɛ wo ho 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 fɛ kwa. Wo ho fɛ kwa. Ah, abrante. Gya me m'ani abere koraa menkasa nkyɛ me nua no. Adɛn? Austin. Mpakyɛ wonim me anaa? Wo nua no no. Mpakyɛ me nua me nua ba no no. Ɛyɛ ɛyɛ kwasasɛm. Ah, so onya awadeɛ. Onya awadeɛ. Bɛrima bi aba no ɔkɔ. Ɛnyɛ me fɔta. Ɛnyɛ fɔta na fɔ. Debi a wusi bɛ so saa, wusi bɛ so saa. Mini si wusi saa. Enti ko ɔwɔle ɔwɔle deɛ ɔyɛ bi yɛ nka mi nyae. Nka mi nyae. So ɔhu waso ɔden. Ɔkae me. Ada ɔyɛ wɔn ya. Sɛ akyekyedeɛ wɔ hɔ ɔpɛ ne mogya dodoɔ a yɛde nsuo ne frɛ mu. Ana akwadaa so ɔmo maame nda anadwo no bɛntoa. Mpa no to da. Mpa no to da. Hwɛ. Yɛfrɛ me Sɔfo Kwakye. Me na mfie num akyiri mefrɛɛ wo kaa biribi kyerɛɛ wo, na wodii m'atɛm de wo nsa wei a yɛde kyerɛkyerɛ kwan sii me hwene so ka kyerɛɛ me sɛ mebɛpɛ sika wɔ wo hɔ. Sɔfo wodi w'atɛm. Wɔdrɛsee me from me tiri nwi bɛsi me nan ase, me shoe yi. Me Eii na me deɛ me ntumi nyɛ koraa ne sɛ me ne ne sɛ ɛyɛ asem osu ɛyɛ asem osu osu abɛnfo su abɛnfo su me nyɛ me koraa da bɛɛma nti me ne wo te fie nti wo ne me ti me ne ne amanfo atɛm ɛyɛ nyɛ mea ebia ebia me sɛ nipa na mese ɛyɛ paa sɛ Twedeɛ mpo Nyankopɔn bɔɔ awerɛfie maa nipa. Ɛno nti na obi wu a yɛtumi didie. Ɛnyɛ wa. Mefrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ Tweaduampɔ Onyankopɔn abue m'ani akyerɛ me sɛ ɔsɛefoɔ no asunsum mfidie wɔ w'akwan mu, enti hwɛ yie na woantia so. Na wohunu biribi a obi mfa mmaa wo a, wode bɛfa. Woka kyerɛ me sɛ Deɛ wobɛhu biara wobɛfa. Adeɛ no yɛ wo fɛ, ɛyɛ wo akɔnnɔ, ɛyɛ wo sɛ deɛ ɛyɛ a, you are going to take it. Ah, sɔfo, wei de, wei de mesrɛ wo. Ɛdii m'atɛm. Sɔfo, na sɛ wokyerɛ mu a, wode ka ahu dada. Aka adeɛ a ɛdi n'akyi nyinaa. Five Wamfa years anyɛ ni. asɛm. Ɛna me, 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 me a me, me nua no a me ne wo te fie no, sɔfo no atumi ahu ho abɔ amanneɛ, ɔntumi ba a ɔntumi ansu ho ankyerɛ me. Ɔdii m'atɛm. Wo sɛ di n'atɛm. Woyɛ no. Ɔdii m'atɛm kama. Ha! So woahu sɛdeɛ wiase si teɛ? Menkae nso fa kyɛ me wate. Menkae mu biara. Me deɛ ɔnfom me. Ɛyɛ Tweaduampɔ Onyankopɔn na wafom no. Na Onyankopɔn dɔ wo, ɔpɛ wo yie, ɔmpɛ w'animguaseɛ. Nanso wosiane sɛ wopirim w'akoma te sɛ Farao nti, ɛne w'amanneɛ ne wo su ne wo haw ne wo nkɔdeedee ne w'abanidi a wonam mu sesei mmerɛ yi. Na wonim sɛ seesei a wugyina hɔ yi, sunsum bi di w'akyi. Mede sunsum bi adi m'akyi. Yɛreka honhom mu asɛm na moreka no aniwa mu. We are talking about spiritual things. We are talking about physical things. Adeɛ na meka kyerɛ no, mehu no wɔ honhom mu. Honhom mu aberanteɛ kɔkɔɔ bi di w'akyi. Honhom. Hmm. Sɛdeɛ mpo Onyankopɔn, wo na woafrɛ w'akoa, Sɔfo Kwame, ɛna wose awieeɛ berɛ mu mengye wo mma mfiri wɔ sɛeɛ, wɔ haw, nkɔdaada, mpokyerɛ a ɔsɛefoɔ no de wɔn agu mu, ɛsiane sɛ ɛnyɛ ani honhom, honam ne mogya na anya, na mmom yɛne wiem atumfoɔ, nkaberekyerɛ honhom, adaemone honhom na yɛne wɔn anya. Enti seesei mede Tweaduampɔn nam w'akoa so ne nkonimdie nyɛ w'afenaa dea. Honhom bɔne a wotae Austin akyi yi, ɛdeɛn na ɛhyɛ woɔ? Ɛdeɛn na ɛha woɔ? Ɛdeɛn na ɛka woɔ? Deɛn nti na wodi n'akyie? Ah! Ɛyɛ nkwaseasɛm. Ɛyɛ nkwaseasɛm. Wofrɛ me honhom bɔne. Wohu honhom bɔne a, wobɛhu. Meyɛ bɔfoɔ, menyɛ honhom bɔne. Sɛ woyɛ bɔfoɔ o, sɛ woyɛ honhom bɔne o, ɛdeɛn nti na wodi n'akyire? Point of correction, I said I'm not bad spirit, I'm an angel, correct your statement before Sɔfo deɛ wone ne kasa me sɛ me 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 nte hwee o. Enti ɔbɔfoɔ Hwɛ a wofrɛ wo ho, deɛn nti na wodi ababaawa yi akyi? Wopɛ sɛ ohu? Mpanyinfoɔ sɛ wobɔ pinkyɛn wora a na ho sɛ yɛn akɔtɔn bɔn no emu nwa. Hwɛ, ɛyɛ me dɛ sɛ wabrɛ wo ho ase na wode ahyɛ adom no ase. Ka mɛte ntɛsi kɔkɔɔ de akyerɛ wo. Abayɛ no ogyina hɔ no ɛyɛ Austin. Wɔyɛ me yere. Ɛkwan bɛn so na sunsum anaa abɔfoɔ wotumi ware teasefoɔ sɛ sɛ woyɛ sunsum? Wɔn wɔ ani, nanso wɔn nhunu adeɛ. Hwɛ kawa no a ɛhyɛ ne nsa no, ɛyɛ me na mede ahyɛ no. Kawa, ɛkyerɛ sɛn? Na ɛyɛ dɛn na ɔkawa tumi bɛhyɛ ɔteasefoɔ? Wei na ɛma me danse sɛ meyɛ honhom papa, an angel. Bɔ ne ho ban anɔpa, awia, anwummere, kɔsi sɛ wiase bɛkɔ n'awieeɛ. Ɔyɛ me dea. Nti sɛ wompɛ nhwehwɛnimu a, kɔ. Me deɛ wonyɛɛ me bɔne, na mebisa wo sɛ, mebisa wo sɛ, ka wei ɛhyɛ wo yi, wonya wɛn? Sɛ ka wei baabi a ɛhyɛ yi kyerɛ sɛ woaware dada. Life no wonya wo he ade life wɔ. Obi mmɛn ne ho ade o, obi mmɛn ne ho ade. Nka. Ɛyɛ piapia ɛyɛ a na ebi hyehyɛ me nnamfofoɔ no gold hyehyɛ wɔn nsa nti ɛyɛ a na ɛyɛ me nti sei menam abɔnten a na me koko ho bi wɔ fam. Ah! Wadu mi. Nti mewie no na mefa hyɛ na ɛfata me. So woahu sɛdeɛ wiase si teɛ? Asɛm a Nyankopɔn nam me so ka kyerɛɛ wo a woantie no, ɛno ne w'amanneɛ. Kawa no a wofaeɛ no, ɛyɛ bɔfoɔ no dea. Honhom no dea na woafa na wode ahyɛ, nti waware wo. Kawa no kyerɛ no wofa no pɛ. Nti menyɛ anɔpa nso meyɛ. Ɛ mɛhyɛ wo wuyi mɛhyɛ wo. Ɛ ɔdabi fa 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 no fa fa fa. Sɛ wohu sɛ wiase a yɛwɔ yi, nnipa bebree te ɔhaw ne amanneɛ mu. Ɛyɛ wɔn a na afa wɔn haw, nanso wɔde rehyɛ obi. Wɔde rehyɛ fie. Wɔde rehyɛ aberewa a ɔte fie a ɔnyɛɛ hwee. Sɛ wohu sɛ woano afa amanneɛ ama wo, ɛnha ho. Sɔfo, mepɛ sɛ mesu asɛm bi. Sɔfo anɔpa no meyiyɛ. Sɔfo anɔpa meyiyɛ. Nti ɛyɛ na wotumi nyi. Sɔfo yɛ mesoro bɛtɔ mesu asɛm. Na adɛn nti na nipa no ɔbaa no gyina wɔ abusua. Nti sɛ obi yɛ ne ho adeɛ, adɛn nti na wommrɛ fie bɛyɛ ne ho adeɛ? Na wɔne ho hu. Deɛn nti na ɔfaa kawa no de hyɛɛ ne nsa yi? Ɛ, wo nso deɛn nti na ɔfaa kawa no hyɛe? Ɛ, deɛn nti na ɔfaa kawa no hyɛe? Ɛyɛ ɔfɛ. Ɛnna ɛkyɛ etwa wo sa. Ɛkyɛ etwa wo sa. Sɛ wotumi nyi. Eti ɔbɔfoɔ, seesei ababaawa yi, ɔsɛ ɔpɛ sɛ wɔfiri w'adom ase, ɔpɛ sɛ wɔfiri ntaban no ase na ɔde ne ho na ɔno nso tumi ware na wɔwo sɛdeɛ Tweagya mpo Nyankopɔn ahyɛ ne mma sɛ yɛnwo na yɛnnɔre na yɛnhyɛ asase so ma. Dɛn na ɔbɛyɛ na wagye ne ho afiri wo mpokyerɛ no mu? Nyabotrɛ na nsa nte. Onipa ba. Nyabotrɛ bɛyi bɛyi. Ansa na ɔbɛde ne ho no, ɔmmrɛ me sɛdeɛ nson. Ɛyɛ nkaprɛ nkaprɛ mekyerɛ coins mako aduonum, 20. Momfa nkɔgu nkwantanan anadwo onii no mma no nhwɛ n'akyi. Firi hɔ kɔ no, ɔbɛdɔ no. Ɔbɔfoɔ bu bɛ. Na menti. Mebisa wo sɛ, sɛ ɔyɛ saa nneɛma yi ma wo wie a, wade ne ho korakora afiri wo mpokyerɛ no mu anaa? Onipa ba, mpanin se wɔsono awu ampo atete mpo na ne serɛ so nkrampan te sɛ akokɔhwedeɛ mmeranteberem. Sɛ asɛm ne asɛm nya asɛm na yɛde asɛm kɔ asɛmdibea, na sɛ yɛfrɛ asɛm na sɛ asɛm amma a, yɛmmu asɛm. Wɔyɛ wei wie a, asɛmpa yɛ tia, tiatiatiatiatia, kawa no bɛfiri ne nsa. Me ne no awie na to nkwanta a yɛapae, sune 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 sune, ehu na mɛtwam. Sɔfo, ah, na adɛn nti na yɛdi nkɔmmɔ a, na nkɔmmɔ na yɛredi no, na afei wosan ne nipa foforɔ san di nkɔmmɔ, adɛn? Sunsum no a ɔdi wo nuabaa no akyi no, ɛna me ne no rekasa no. Mebisa, mekyɛ wo, wobɛtumi ama mahu no? Wonni ani. Esiane sɛ ɔsoro mfrɛɛ wo. Ɔsoro mma wɔn a wafrɛ wɔn no ani. Na tie ma mense wo sɛ, asɛm a wɔka nie, Ohia sedeɛ nson. Ohia kaprɛ, sika kaprɛ kaprɛ, ɛno nso aduonu mako mako 20. Fa kɔgu nkwantanan so ansa na woade wo ho korakorakora. Sɛ sɛ ɔkɔ ɔno nko na ɛnkɔ. Ɛne deɛ wode kɔgu hɔ so a ɛnhwe w'akyi. So wate? Wowie a, kawa yi, yi na fa to baabi. Na obi a n'asoɔden bi duru hɔ a, ɔno nso bɛfa. Sɔfo na sɛ na sɛ yɛn di kaprɛ, cedis. Ɛnneɛ wokɔ train kwan ho a, wobɛnya bi. Sɛ woanyɛ saa adeɛ wei a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtɔ wo da biara da. Sɔfo, wanya no ntɔ no. Wanya no ntɔ no. Ɛne sɔfo mɛka no sɛ ɔma no ayɛ. Na hwɛ, na fa wei to wo ho fo. Obi a ɔhwɛ meɛ, obi a ɔtie meɛ. Sɛ wohyia obi wɔ abɔnten na wɔfrɛ wo, awura, krakye, Bra menka asɛm nkyerɛ wo. Ma memfa m'asɛm bi nto w'anim a, nya abotire ne tie me. Sɛ ɛyɛ nyansasɛm, sɛ ɛyɛ nkwaseasɛm, ɛyɛ nsɛmhunu, tie na fa kɔ adwendwene mu. Ɛmmoa wo a, ɛmfa, ɛbɛboa wo a, woafa. Nni atam da. Ɛnkanka ne obi a wonim no. Na adeɛ so a obi mfa mmaa woɔ, na ma adeɛ bi a na wode wo nsa reka, ɛyɛ ɔhaw ne amaneɛ na worepɛ ama wo ho. Wowie a wode abɛhyɛ fie bɛyie. Ebi nso a na aberewa, akɔkora, ɔpɛ sɛ ɔdi ne nkyene bɔtɔ mmienu, nti ɔda ne suban pa adi. Na wawie na wode aba abɛhyɛ no. Na wo ankasa wo nsam hunu ne nnɛmmafo aba. Ɔyɛ wie a na ɔde akɔhyɛ fie sunsum Sɔfo, kɔde bɛhyɛ me. Kɔde bɛhyɛ me. Ae, deɛ n'anim ohu na bɔne sɛ no. Kɔde bɛhyɛ me. Hwɛ na fa tu wo ho fo. Makasa awie. Ɛyɛ Tweaduampo Nyame a ɔpɛ sɛ ɔgye wo nti na ɔma me bɛwie fie ha. Yɛfrɛ me Sɔfo Kwakye. Awieɛ berɛ mu Nyankopɔn ayi me sɛ mengye ne mma mfiri mpokyerɛ mu. Asɔfo mpakyɛw yɛhwɛ wa ebi hu wɔ ɛfa. Ɛho nhia, mawie m'adwuma. O sɛ aseda bi wɔ a na nka yɛ yɛ. Menni aseda biara, momfa aseda mma Nyame, sɛdeɛ King Paluta kaeɛ no. Ɛne sɔfo ɛne yɛda ase. Sɔfo meda ase o sɔfo sɔfo Hey hey san san oh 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 de ɔkɔ ɔkɔfa ba ne sɛ kawa ne da fam na wofae. Ebia biribi na ɛbɛhyɛ me mu o na mefaeɛ. Kawa yɛtɔ kawa ne sɛn wei yɛtɔ ne sɛn. Yɛ gold. Bɛyɛ ne kogya me wɔ kurom na menkɔhwɛ sɛdeɛ ne bi ntɛn. Yɛ dɛn? Kogya me. Wofa kawa no frɛ me. Wofa kawa wɔ fam wofrɛ me.